Esther Twi. Na Ahasuerus breso. Ahasuerus ana odihini free India dikosi Ethiopia. Amantam hodo oha aduonu nsonso. Ebere a ohene Ahasuerus te na hinwa ewo sisa abankese no mu no so. Na hini afia etoso miensa mu no. Oto ne mapon manyina ne nko apono a Persia ni media dom so atunfo. Ne makoma ne amantam no so asafo hene no wo nanim. Enum na oyi na hini anim onyam dodo. Ne kase ye heran, ne fe no kire ye na pi. Na fu oha aduowotwe. Na yiwi aduro no. Ohene ne to nkrofo a wo sisa abankase anim nyina apono. Firi okase so koduru akuma so nanson. Ahimfie turom abanwa so. Nyane bibi Thomasensen ho. Wode nhomafufo ne de ebere dum asoso mu akekere dwetenkaa mu. Abofufo adum ho. Sika ne dwetempa wo abohema, ne aboshen, ne abubre, ne damensese so. Na wohehye nsa sika kruwa mu. Na nkruwa no nso gu ahodo. Na ohene nsa no dooso. Sede e wo ohene no nsamu. Na onom no woye no sede mra no tie. Wanhye obiara. Na sana na ohene no ahye ne fie so mpani nyina. Se onipa biara nya sede ope. Ohima wasin so to mapono ohene Ahasuerus ahemfie. Da etoso a nsa ma ohene ani agye no. Oka kire mi human. Bista, Habona, Bekta, ne Abakta, Seta, ne Kakas. Mpiafo baaso no a wosom ohene Ahasuerus anim no. Se wonkofa ohima Vashti mra ohene anim. Ahini abotire no mu. Na oma aman no ne mapoma no nhu na ho ofe. Efri se ne ho ye fe. Nanso ohima Vashti ampene se obasa de ohene so ma mpiafo ma wobekire no. Ena ohene no bufu pi. Na bufu dari wonimu. Na ohene no ka kire nyansafo a woni mmere mu nsem no. Efri se saa na ohene asem ba wona woni mmra ne asenie no ani. Na wona woben no ne Kasena, Seta, Admata, Tarsis, Maris, Masena, Memukan, Persia ni media mapoma baaso a wohunu ohene anim ne ahene anum atitire no se. Edia na wonfa mmra so nye ohema Vashti. Se wani ohene Ahasuerus asemu a mpiafo no koka kire no so no. Na Memukan kan no ohene ne mapoma no anim se. Enye ohene nko na ohema Vashti afom no. Na wafom mapoma nyina ne amanaman a wowo ohene Ahasuerus nsase nyina so no nyina nso. Na obeka ohema no asem no akire ma nyina. Na obebu wankunu no manim ti aka se. Ohene Ahasuerus ka se woma ohema Vashti mra nim na wa amma. Nene dai Persia ni media ma de hia wate ohema no asem no bekeka akire ohene asafo hene nyina. Na enim ti ebuo ni abuhuro bedoso. Se ohene pa o ma asem bi mfiri ni ho na wonhwe no Persia ni media mransem mu. Na warane eni se Vashti ma ohene Ahasuerus anim biu. Na ohene mfa ne hemadi no ma ne yonko a oyesne no. Na obeti ohene asem a orebedie yi na hene nyina mu. Efiri se na eso. Na oyeredom nyina ni aso wonkununum. Efiri okase so kosi akuma so. Na asam no so ohene ne mapoma no ani. Na ohene no yo said ye Memukan kan na osoma ma wode nwoma ko ohene no amantam nyina so. Na wode ko asase biara so said ye ne ntwerete. Ni oman biara so said ye ne kasate. Se oberema biara eni ni fie so panin. Na omfa ne mankasa nka ma wonte.